chichani na fronya minchai. Oh, Arira chichani na. Mini minsanyi na moya. Mini minsanyi na moya. Oh. Chemasi, Chemasi, Anichi, Nimusa, Intimidasi, I am a Sumasa, Chemasi, Chemasi, Intimidasi, I am a Sumasa, Chemasi, Chemasi. Chemasi, Mirachimasi, Anichiwe, Nimunsam, Namitimitas in the way. I am a Simasa, Pape, Chemasi, Mirachimasi, Namitimitas in the way. I am a Simasa, Chemasi, Papa, yes, Chemasi, Intimidasi. I am a Sumasa, Chemasi, Chemasi, Intimidasi. I am a Sumasa, Chemasi, Chemasi. Sack, sack. I am a Sumasa, Chemasi, Intimidasi, away. I am a Sumasa, Chemasi, Chemasi.
na owó ni hɔ bio ɛhɔ de awerɛhoɔ ne su ne yɛ biara ne hɔ bio ɛfiri sɛ na kaa na ɔma nyinaa twam nsuro menyɛ meti ase daadaa ɛna mekura owó ne asamado nsafoa braa no reba na ɛyɛ du a efuo bɛte Nyankopɔn ba no na wɔn a wɔbɛtie no wɔbɛtena ase daa amen amen mepatɔ tena ase
Oshia Nura Gofo, Urabia, their friend Emmanuel, when any Asamoah. And what right here, Elbuyum, local authorities. Oh, we share our real, and 4 prince, Emma, our any evaso. Yami, or my don't say our real, and Mark and what trip in the film by. Na emema enu ene ema nso emensa omudidi Samuel B Charles Robert Osei Isaac Maggie in a place Robinson and say emeni enu Samuel ene Osei Judy edi anti eno eka Auntie our rear, when Mr. Ego as a mother worry him. Namia, one to escape by Yam and say, Omutina said, she said, going up to me and that was a new and son. I feel you and so on, and I knew I not be free. A girl free woman. Auntie, I'm a review. What's not said, she said, or so. A fast said, when I was swimming in that also a little night, and I couldn't super if you. Auntie, a call, new bread was your moon. Or it was your going around, says, come on. Now, and my Luciano so at the end of it. Now, Luciano at the na ede auntie na auntie de enye won na me no kwa nempo obiara wonne auntie hia no ekunu na omdi duo ede ma na de ense o me enim auntie fie no sese o yoba na o de nsa eye edumapa no o ye edumati ebra ni kunu teacher Asamoah said na e friend Samuel we need a free union. Now, what we call a so I media and say, you must say, and take a fear and you know, the coin. The Gamma coin and the palm of Oswaya, the side man, the Pope, but if we are here, any in Katia, Idra, they can try and so on. If you believe you write a guy at the church. Na ono so ono ho ko share pie dum na ebro na no na echiri ne ebro na no ne mo ono so sha se ko beto ebro na akoton mi akabo ebro ne bi no anti ni dura eni mo friend ifi bia no ho wetness di mase se di mase in an auntie. Assistant now, good one cassa. Good evening. Oku Ejai, a bro anyone. I feel on the car and I transport business. Oku Chua, not auntie. In the Oku Ejai, a bro Eton and I had told the tone until every it is a man at the camp. Said man way in tea. Ghana, which you grow with the sir. Must say, Mancassi, tap right there, and then ink. Sabi na auntie, a row of a cotton. The fair auntie, Christmas one. What penny goes to your house, and to Methodist as a funeral. Mofra pe mo do na su na obi do ne pepper so o share the tea and that's what we share e ka do se che mo ase no ni so ko ba ko e de tea bishop je ba fu na oni Wesley society no na na esu
bra o to free si che ma se ebe ma se no one better asafo yi wo yi makro ebe so yi na ante ekọ ewrade ekọ na ebra o ti ase ni family bi o be ye wo asafo mo no ante and community wo yi ante wanted to strengthen her Christian faith na o be so wo share Christ so mo enti everything ante e de no go do spiritual union time fellowship wa there was a Jedimasin na Biblia say spiritual union time fellowship na that spiritual union program ya we na Biblia e friend war no and prayer all those streets no ante e wo ha na ko de ko e shi ante afia na wonye enna emma se de ko na ka se ye fu ba en ko a de ko biara o de ne try bia anase ko hain da wo fia o fa o se de pa o fa wo se de ma e bi ne osofo ko wa manya bi na ha a me ka sei na me grade o ka se no friend na me peace wọ́n a ante ẹ̀fà wọn sẹ́ ẹ̀ma ebi ní òwúrọ̀ sẹ́ àbá business man a wọ́wọ́ mẹ́kù ọ̀nà nso ẹ̀wọ̀ asafo yìí òwúrọ̀ wẹ̀kú amọ̀ akọ ẹ̀na òwúrọ̀ apọ̀ òfin apẹ̀ na ante ẹnsẹ̀m ẹ̀yẹ na dúró biara ẹ̀kọ́ ní nkyɛn kọ́pẹ́ ẹ̀mọ́a ní títí wọ́n ẹ̀yẹ ẹ̀kúyàfoɔ no na ante eba ni nsɛm ɛde ɛma wɔ eduru ne wɔ mɛyi mu a no the 1980s no na afuchi kro na ayɛ sɛ akɔnbi a na ɛsi ɛmɛmu no ɛso ɛba saa ante ne mma ɛnso a na ɛte ase ɔhwɛ ma emu nsia etimi ɛwɔ ɛyɛ baako a na ɛda eti ana ɛda nso wɔ ante ho ɛnsɛ na ante ɛyɛ obrogumfo na ɔbaa ne nsɛm ɛde ma ante ɛnafo nea ante yɛ ɛyɛ yi ɔmo adansidie ne sɛ nnipa a ɛtoo do bɛdin no ɛdɔɔso na adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa na ɛyɛ sonko nka n'anim ne sɛ obiara ɔma bɛrima ɛde to ɔbɛdi nanso ate deɛ ne nsi no mmarima nyinaa bakora ɛmfiri mu ne nsi no mmarima nyinaa obiara ɛto ante ɛbɛdi wei ɛkyerɛ sɛ sɛnea na ante ɛne ne nsi no mmaa ne mmarima ɛwɔ tie ɛberɛ a ante ne fie ɛkɔ anim no ɔbɛtena tapa mmaako na ɛhɔ na ɔtena yɛ a ɔde ɛfiri mu ɛdummerɛ bi a na ne mpɔmuden ɛrekɔ fam no na afei deɛ ayaresabea ɛkorɔ aba nimani bɔ mmɔden ara sɛ na ɔbɛtumi sɛ ɔbɛhwɛ wɔn maame mmiri bi a maame kɔ hospital no ɔba wɔn nyɛ bosome afraasɛ ne deɛ ɛtɔ so dɔm kɔn ɛna mante deɛ adeɛ no emu yɛ den saa mmerɛ na ne babaa mage a wɔwɔ United States no aba Ghana ha enti mage de no ɛkɔ specialist hospital bi a ɛwɔ mampɔnten sɛ ɛkɔhwɛ nanka asankadeɛ ne berɛ ɔkɔɔyɛ no na ɔsane nyinaa ma so adeɛ ne sɛdeɛ ɔkɔ a ɔbɛfie no akɔbɛ nso anka ɔbɛfie nanso wɔadi ane saa nkuada yɛ a adeɛ bɛkyi na meyɛde guya afra sɛ ɛna ante ɔda n'ani akyerɛ dan na neɛ ɛnwanwa ne sɛ okunu awo 23 December ɛna ɔno nso ɛwɔ 24 December
said, "Oh, Match said, won't be in our way, growing and pray 2010 and 24." Sunday until April, but getting young by Waka, Uriah Elizabeth, Ama or United Kingdom. We are Emma in Sia, yet a move me and Saga Memma, not me and Sanso a Emma. We are Nanam, if you know any night, and then I can't so ever. And if you have paid your due to your family, both extended and nuclear. You have played your role as a faithful servant of God and as a good citizen in your community. You will forever be remembered by the numerous lives you impacted. As you join another who have gone before you, the Domprom family of Egra and the Generosity community, as well as your numerous admirers, bid you farewell. May you find solace in the bosom of your Maker. Until why you won't from India or Museum? Why you from India, sir? When you are born, sir, and half. Why you from India, sir? Oh, my mappa. No other food in a packet. Why you be able to do so, the back internet and not the air can say. What kind of number any can read? Don't promote Lucia and the way you are. Any young and such a massive mind. No other going to answer 90 years. But that, no, that, but that, 90 years. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. The time to be born and the time to die. The time to plant and the time to uproot. The time to kill and the time to heal. The time to tear down and the time to build. The time to weep and the time to laugh. The time to mourn and the time to dance. Ecclesiastes 3:1-6. It is with much difficulty that we have to write this tribute to our mother, to the memory of a woman who gave birth to and nurtured us. Our mother, Auntie Rose, as we call her, was a special woman who was not only our mother, but who also played the role of a father when our father departed this earth 19 years ago. Our mother was our confidant, motivator, counselor, and our friend. Auntie Rose was a gracious chief to the family and the people around. Her personal wealth was her kindness, patience, pure-heartedness, and love she showed to us and the people that nothing could take away from her. Our mother was God-fearing woman who raised us in Christian faith. She attended the Methodist Church whilst our father worshiped in the Presbyterian Church. We were baptized at our father's church, Presbyterian Church of Ghana, and hold Presbyterian baptismal certificate. But our mother will take us to her church afterwards. This explains why some of the children are Presbyterians while some are Methodists.
aptly be compared to the noble woman described in Proverbs chapter 31. She was a woman who got up while it was still dark and provided food for her family and portion for her servant girls. She considered a field and bought it out of her earnings. She planted vineyards. She set about her work vigorously. Her arms were strong for her task. She saw that her trading was profitable and her lamp did not go out. She opened her arms to the poor and extended her hands to the needy. Our home became the home for many who were not her biological children. She clothed them and fed them as well. She paid school fees for many needy children, including those living with their own parents. This showed her deep kindness towards mankind. No wonder many people have named their children after her, praying that the virtue in our mother would be instilled in them. Bethel service. Your mommy, not auto ebu. Eti adia oye say, oko ebu cha. Na we just carry back. Odane mane mano. Ema ye kai sika. Na sika no ba na ebu botom mama. Eti ju cha no me kai sika ba. Na ade a woyɛ ne sɛ yɛ kan sika no wie a wɔtena kyɛn ma yɛ ɛmɛ yɛ de to na akyire mo kyerɛ yɛ sɛ ɔpɛ sɛ wɔn yɛhu sɛ sika a ɛna wɔde a yɛ mfa eti ade a wɔyɛ ne sɛ otu yɛ fo ɛwɔ mmɔden bɔ a yɛyɛ mmaa no de bia ɔntumi wɔ hɔ ɛma yɛn eti ebetumi ayɛ yɛn ho na yɛtumi ayɛ adumaden abere a wɔde hɔ a yɛbɛtumi adi yi. Maame ɛma yɛhu sɛ ɔyɛ maame a yɛntumi ɛnsesa no ɛmfa maame bi a yɛ maame ta. Na deɛ yɛbɛgyina ha aka ne sɛ auntie your daughter ɛyɛ me sister panyin. She says she will forever cherish you. My brother Charles was saying he couldn't have had a better mother than you. My brother Keke was saying you were a great mother. And yet, Isaac, I would want to say you were special. And yet, me, I'm Resica, auntie. The American said, "Everybody on foul crab is here." A year Joyce, so for mommy, want to say she was lucky to have you as a mother. And Papa, Mommy Ruth, Auntie Efia, our beloved mother, rest well with your maker until we meet as one. Thank you. Auntie Efia said the Canadian friend Ishia the bra. The question I won't be fear was a massive. And Efia family may the same man. And you see them a minute, say a friend is a son.
na yɛfrɛ no ɛna a asekyerɛ ne sɛ maame wokasɛ bidie na ante afia ɛyɛ maame ɛma yɛ na yɛ mmoa nso wɔfa wɔn sɛ nana no yɛne ante ɛtenaeɛ ante ɛnedi ɛyɛ sɛ wokɔ afuom na afidie a wɔde ba no na ɛne ne ɛkyɛ no tu kwan so a adeɛ ɛnso na ɔwurɛ bi ɛberɛ bi baayɛ a sɛ kyɛdi mu ase kadisɛ no ɔkɔ transfer ɛno nti asafo mpanimfoɔ yɛ sɛ mmra na mɛyɛ adwuma no na ɛhi a sɛ metu firi ante no fie na mekɔhyɛ mission house mekorɔ ante bisa me sɛ adɛn so okunu atu ɛdan no mu enti na metu anaa na meka sɛ daabi asafo no na ɛsesɛ ne sɛ nti memmra ne ate kaa ne sɛ sɛ mpo sɛ okunu atu dan no mu a anka ɔno ankasa de ne sika ɛbɛsɔ so atua na ɛnna ɛwɔ asase bi ɛwɔ Breman ɛduru mmerɛ bi no na nkwadaa no abɔkyi korɔ ne adeɛ nti na ɔpɛ sɛ ɔgyae asase no mu ɛnna ɛfrɛ ka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ sɛ obiara ɛbɛtɔ asase no na me na ɔpɛ sɛ ɔde ɛma me saa berɛ na medi sika nanso ante atwɛn yɛ a kɔsii sɛ menyɛ sika no ɛdi ɛtua ɛberɛ a mewɔ dii sɔfoɔ mebɔ mmeɛ bi te sɛ hoo ɛnum ne akosompo ansa no bɛkum ase saa nkure ante ɛntimi a ma bɛsra yɛ nanso ɔmu a na wafrɛ ɔbusa sɛ sɔfo wo ne ɔyɛ ne mmɔfra no ho ɛte sɛ ɛberɛ a yɛbɛkum aseɛ yɛnya so pataase o ana adum ɛnna tutu ne nan ɛbaa mmea ɛtie bɛbɛ yɛ asetena dako ɛna ɛnna ɛfrɛ me na ɔka kyerɛ nso ɔsɔfo nkwada no nyinaa wo ne ɔbɛpani sɛ dakye biara no sɛ medane to ba bɛbɛ sɛ wobɛsɔre agyina na waka wo nnua no nkumaa no ho na wɔagya ne kwan yie meka kyerɛ ante sɛ ɛba sɛ ɔno bi di kan yi a bɛyɛ n'akoma so adeɛ bɛyɛ n'ama bɛyɛ sɛ mfie mmienu ɛne na meyɛ ɛne me ame nyinaa ɛfiri mu saa berɛ ante ɛntimi ambɛyɛ ɛsiane ɔnam berɛ ɛnti nanso ante ɛma mmɔfra no gyina mu bɛtam akyi ɛkora wɔ no ɛna mene babusua ɛde wo n'aseka ɛberɛ a wɔna ɔsoro asako yi ɛmene babusua ɛka sɛ ɛna ɛyie ɛne mfa wo kra sɛ sɔfo mpanimfoɔ ne asafo nyinaa ɛdi ɛma me Rose Takyiwa nso ho adanseɛ sɛdeɛ mpanyin ka no owuo ɛnam mframa mu na oduru hɔ pono akyi a ɔbɔ mu a wonni deɛ ɔbɛka biara sɛ ɔbɛgye so sɛdeɛ atwerɛsɛm nso ɛka no nnipa nyinaa ɛyɛ dɔteɛ mu ne ɛfiri ba a ɛno nso ne bɛsan akɔ ɛno nti ne nɛ nyinaa atwa ahyia wɔ ha yɛdi yɛ maame Rose Takyiwa ho adanseɛ yɛ maame anim sɛ ɔyɛ ɔwɔ ne mamfrani wɔ asase yi so nti ɔde ne ho ɛbɔ ne bɔfoɔ na ɔyɛ n'adwene sɛ sɛnea daakye ni wobɛbua montane nti ɔno nso ɔbɛdɔm asafo yi bɛyɛ sɛ mfie 20 nie na wanyini deɛ nanso ɔde ne ho bɛdɔm yɛ
na sɛnea ne nyam so ɛteɛ no na ɛnyɛ ɔsiara so mu a ɔkyerɛ dɔ ɔkyerɛ ahobaseɛ ɔkyerɛ asomdwie ne abotɔyɛ mu ne ɔdɔ de kyerɛ ɛnea ne yɛ mmeranteɛ wɔ asafo mu deɛ ne yɛ nim paa ɛsiane sɛ ne mma no nti yɛkɔ fie hɔ a ɔyɛ yie ɛduru ma bi koraa ne ne mma no nti deɛ yɛkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ yie sɛ ɔmmɛyɛ nkɔkwa maame ɛkyerɛ ne dɔ ɛkyerɛ asafo ba nyinaa ne kɛnka asɔfoɔ a na wɔn ɛwɔ ha se na sɛnea nnipa bebree ɛka no ɛka wɔ si kyiri no ase ɛso di ho adanse ɔno deɛ ne nyame so no na ɛnyɛ gyidie nko gyidie no na ɔyɛ nnwuma pa ɛde fa ho ɔkyerɛ sɛ nnipa biara ɔwɔ sɛ wote ase a wode wo ho ma nyamesom a wode wo ho nyinaa ɛma na sɛnea wonam nyinaa nso yɛhu sɛ ɛyɛ no ɛduru mmerɛ bi no na ɛnu ayɛ mmerɛ tena ɔtumi mma asɔre sɛnea ɔsi ba no nti sɛnea asafoɔ no hyehyɛ teɛ no so na asɔfoɔ ɛkɔ kɔsra no asɔre mma kɔsra no fie bosome biara so na yɛne no kɔkyerɛ awurade adidie kɔpem sɛ afe mpem 2,250 bronya bosome no mu ne da ɛtɔ so 29 ɛno egu na home a ɛdi akyiri ɔwom sɛ ɛnyina yɛwerɛ akɔdeɛ nanso yɛwɔ anidasoɔ sɛnea yɛwerɛ Yesu Kristo ɔhyɛ yɛn bɔ sɛ ɔkɔsiesie baabi ama yɛn yɛ maame adi kan na ɔhome ɛwɔ Abraham so ɔbaa bɛyɛ ɔsuo sɛkyiwa Kristo som mmirikatuo no watu awie ɔkopa wakoma awie gyidie no so wakura mu wawie odwuma pa a wobɛdi no asase so na aka nkonim abɔkyerɛ a ɛtwɛn Awurade a wosom no na wosom yɛwudie mu no ɛma wo ahodeɛ ɛba ɔpem sɛ ɛbɛsan ahyia bi ɛna Rose efie kan kɔtwɛn ɛyie Demas. So that brochure is here. Now, I'm here from Rose. And so, if here, also suffer. What do you hear about every Rose? And then Miss Oyeri, Mrs. Rose, and then Oyeri. Nti waba yɛ ba so no me de fie me no pɛ manche o nanso bisafo de antiefua ɛyɛ me no ɔyɛ sɛ ekunu pa ɛdiame ama no de ne bi sɛ de mai edi ho danse ma di wɔ
ɔde asɔre meka aduane a ɛfom aduane ɔma me bibi yɛ bayerɛ ne bayerɛ bi a ɔde ma me bi so di bayerɛ kɔ na bɛsi me the first bayerɛ no matches meda so di matches bayerɛ matches ayɛ ne dɛ sɛ na mefiri sɛkɔ ɛkyekyɛkyekye mɛtɛrifoɔ ɛtoto yɛ asofoɔ ɛwuaa nti mɛnyɛ antiefoɔ a ntɛm tɛkye kakra mesiri sɛkɔ apɛ ne nwura mehyɛnfoɔ a antiefoɔ afiri na meka na yɛwie wɔ no no yɛ ba meka bayerɛ ɛnɛ gyene antiefoɔ boa me ma me dua gyene ɛwɔ sɛkɔ ɔsɔfo a mesa yɛ afuo bibia gyene ama kumasefoɔ bɛtɔ gyene ɛwɔ hɔ bɛkumase ɛbɛtɔn mfiri sɛkɔ abɛ kumase mede gyene no bi ba bibia ɛwɔ akyeɛse ha akyeɛse bi hyɛ ma biribi akyeɛse mede bi bibia bɛyɛ 1 acre antiefoɔ ayɛ ɔbaa ɔyɛ maame ɔyɛ asɔre ɔsoro nyame na wonim asɛm baako nka wo ntɔfo na mekɔm asɛm so kasa nti brɛ wonim bayerɛ no a ɔde brɛ me bi no na n'afuom ɔkɔ n'afuom a antiefoɔ ahyɛ da atwa baabi deɛ hɔ yɛ frɔmfrɔm na ɔtum kofi na bayerɛ a ɔbɛfu a wɔ hɔ no ɔse wei waka kyerɛ ne ma no sɛ aha yɛ sɔfo bayerɛ anka pɛ sɛ maade te ha na meka wei sɔfo bayerɛ na mefua no na afei nkuro na ɔkɔtu bayerɛ no a sɛde bayerɛ no si abɔ no antefo a amefa wo si wate wo adi kan ti na yɛ kura adi kan yesu yɛ ba ndi osi eti na meti mpo so obreti a wɔyɛ no ɛne yɛ nkasa na mekasa fa asɛm bi a ato de sɛ nipa nkyɛ wɔ asase so nipa nkyɛ na bi koraa ho kasa nipa papa ɛnkyɛ meda me sɛ nipa nkyɛ sɛ ɔyɛ papa o sɛ ɔyɛ bɔne o nipa nkyɛ the shortness of human life on earth sɛ wote ha sɛ si a na wadwe yɛ wo sɛ ahea na waba na wotie ɛna wokyerɛkyerɛ wo ho yɛ akonkusɛm na wɔ sika na wɔamɔfɛ ne sɛ wo ho yɛ mesere wɔmmɔbɔ so na nipa yɛ amɛritare bi wɔ asase so amekenkan yɛ asɛm bi a megyina so na nkye na ne asɛm a meɛ fua nkoro yɛ akyi nnwoma aduasa nkron ne mu ɛnan kosi ne nson so nnwoma twere nipa kosi no ɔse awurade ma mehu na wieɛ ɛne me nna kakra a wasusuo ɛno ma mehu ne kyɛre a maa mɛkyɛre hwɛ wɔyɛ me nna nsa maa bɛ na memfeɛ ɛnyɛ hwee wɔ w'anim ampa onipa so sɛdɛn a na ɔyɛ bubura pa ampa onipa bia ɛnam sɛ sunsum kwa ampa wɔ ho huhuro ɔhyɛ da so na wɔnim deɛ ɔboaboa ho na afei awurade ɛdɛn ɛna mentwɛ wo so gye me firi mmerɛ atom nyinaa mu mfa me mma na ɔkwasea mmɔ me hohora awurade yi me ma ɛyi me ma nkwaseafoɔ wode ba na sika no wɔde ba ɔma mmɔfra no na ɛkan na mu aka wie na wɔsa akyekyɛm de ama mmɔfra no wɔadi mfa kɔsi ɛna wɔka to aso sɛ mede sɛ mmɔhwe sika a ɛnyɛ wo dea ɛni ɛnyɛ na maa yɛba sɛ na pa na rose ɛyɛ
Therefore, I need to really can call it just someone. And I'm not also. So I miss not call the beer. Also, so call the beer. It's a moment I'm not training, I'm trying out my soul. And I cook some you we are seeing. Young military. So, I may be before some do what. Don't go for a child, Monsieur. Don't put me by a child, Monsieur. Young man go for a young for so be a woman. They are military. Now, one here, a dog will free her up. Who shall be our quality morning, born in morning. Now, we know. Who can say, ye, Bianca, now, Kelsey. Young military. We are born to die. Yawuye ma uwo. Yawuye na yewu. Yawuye ma yema cancer. Yawuye ma yewu. The lecture by one. Try to go to it. But they begin with this support or that's all. Move in your family. Yeah, what's that? Now, Richard move back on all cast the evidence not the sinner. Or see, the day you are born, you begin to die. Hello? Am I talking to somebody? The day you are born, you begin to die. I don't remember someone to own now. No one shall say it. But don't remember someone to own. Why don't you so and Kuma? Wow, what's your say? Say, oh, I'm not sure what to have. No, I told this one to have. Well, my young no, 969 years like Methuselah, and he died. And he died. Even Methuselah died. If we share a hand coin, you will share outcome. Can you believe that? The German Prime, the merchant for Crown, 777. Now, listen, no question in Pony. Let it see the pump. But it is one the back or half a humor. After they all say, I have to look around, young man, with your back and your son, Crampo. That's why your son poor. So, be now. After swap. Now you're having a tea. No, I'm 70 years. You grab me 66 years. You must have 67. Grab me bread. You didn't have grab me bread. Huh? We don't have to grab me bread. Huh? Now again, I'm not pastor. The I'm saying, you can't return to us. So you're woo to her pet. What's I say, Uber? It is a Uber. I think not only Uber. Whether this one, the 2 years ago, I say, I should be the model. They are making me cry. Oh, damn, I mean, my nose is so. I didn't know when I found cry the soul, it doesn't die. It belongs to God. The body also belongs to God, but the body naturally belongs to the earth. But the soul that God breathed into man doesn't die. Or crying day would die. Tina Hebrew, and one it's in from Jimon from the city. It is appointed unto man once to die, and after death, judgment. It has only power prepare. No one actually no atemo ben. So no who has said no. Papa be sorry Bobu ya baby. If you baby. So nipa wan no we. Papa ni man nipa wan no asema. Why na ka so say nipa wan no. Ah, Papa be sorry was sick man western no. Also say nipa wo baby ko. Nipa wo baby ko. A man free with the power of the which is what? People who are known, I'm not saying the power of the call. The power of the call. You're free at the Yamaha for the Yahobo assassin. It's in me, yes,
ni mu noma amboso yes jama wona wodi ba wiase no ose ya fa hye ama wiase na ya fa hye so fi mu ko mu musa tie fa odawo so wo musa fa obaduwa se na ofiri mami yamba no okutesika na oje mu no oje ahome no na bibi kura nsem esi mama ya mfa biase mo ye hu saban na ye kase enia wo bibia wo amofe bia wo nyase bia wo sika bia wo adan bia wo kas bia anta chiro wo china wo bia wo jem no bi kasa esi ya mechawo biase ya mechawo biase mu bia ene na asese ye hu se bi si aboye bra ase bra no so na me etu sofre ya ye hu se ye ko ye papa nchi wo kan se no bi ni mito na ye show ni le ye ntam ye ko ikra ye mito ye ko ikra what if we leave this place and you don't reach it that am I talking sense me you tell me go na ye na ma ali sikaka me akwa ya kodura me be tie se omo e ba yi o ma kuru BBC ba konson I was preaching this kind of preaching somewhere in Kurutui. And I'm listening. You know, I tell you now, yet Obi Emu Akunjani. And I yes, yet here Obi Sute Uba. Yet here, Obi Uba, it was like I was prophesying. Obi Uba, my man is 6 minutes, but Pepe in the for me, my meal last ending. You know, we know we Papa no yam for bis efere to my papa bi nso no kan bisa for no mama si papa aso de mana abuso ti ye no park so park no ben aso de en padom so for back ko ye ma me ni bi ti na padom aso mama si ya papa ye mu na shi park so o fra ko so wa wo ni nai o ba baby am gina imuwa ijamai dimika ekọ ho so nipa abom ti ana mse papa uhu wasi uhu na nyame epese ohye asema ode ma na kwa emma uhu you are not going to die you live to see the glory of God so am also go there so and other say you will not die you will die. And then before was so from Adam, you shall not die, you will die. One day you will die. I'm also for there another, you will die, I tell you, you will die one day. You grab me Uber. You do not need Uber. No, but pay money, you do have what? Oh, now super back. Then I make up a short currency. And on my way other you will not die. The sun in him. One man's son. Yeah, what away, I saw that time. I said, now, other. So, other. Ooh, but. And I'm like, it's a funny to my child, and I was the man, so I'm trying to be a from some coffee. I'm coming to get it, money. Nothing. Matsi Ukade, Rora, Shira Suti. Now, for this, one died 19 years ago, and today we are seeing the Jerusalem. The next time, who will be the next? So no me be so ko bi di ahyehyɛ Bible ase no wo de na bro ko bi a ye ko ye fa na me so na hye ye ka na me so kwa na ye ho ye ho aye ni so bi at
te waso na akoma mo hyehyɛ no sɛ ɔno nso ɛba sɛ owu a ɔnya nkwa a ɔwɔsa to ne ti so ma yɛ ɔwɔsa to ne kuro no bɛkyi ma yɛ papa ɔwɔsa to ne kuro no nsɛm ma yɛ sɛ ka ɛnyɛ ɔbɛsɛ atena mpibra nanso na kwan na asoɔden no ayɛde bɔne brɛ yɛ akyia ɛma nto so oyɛ nokafo nti nti abɛti na ɔbɛyɛ wayɛ so san sɛ yɛbɔ mpaeɛ ndimafo yɛ ntɛmdimafo Yesu Kristo Nazarene mu amen let us sorry
Tachiwa Rusu. Nyankopɔn hyɛ Rose Tachiwa Rusu. Joma interest. Ahyɛ twɛde apɔ Nyankopɔn a ɔyɛ nkɔfoɔ ne yɛfoɔ nsa. Afei mede mo nyinaa nso maako ɛhyɛ Onyankopɔn dɔm ne hwɛsie ne mmɔborɔ ase. Saa twɛde apɔ Nyankopɔn ma dɔm dɔɔsoma yɛ ɔma ne dɔm ɛnɔsoma. Ɔno ɔnam n'asɛm a ɛyɛ honhom ne nkwa so yɛ ɔkra mu adwuma. Ɛyɛ wiom ne deɛ ɛka ho nyinaa na ɔma nyɛ bɔkɔɔ na ɔma nyɛ fɛ. Sɛ haw ne da ne bi da obi so a Awurade tiri ne mu nkyerɛ no. Sɛ sum bi wɔ baabi a Awurade annɛ da ne titiriw ne sɛ yɛate Kristo asɛm yi ɔkra bi ɔdasani bi ɛbɛgyae ne kra mu ama Kristo. Monkɔ asomdwoe mu. Twɛde apɔ Nyankopɔn hwɛ mo honhom no mo kra no nipa bi aso mu a ɛho mu asɛm bi kɔsi sɛ da bi ɛbɛhyia ne. Amen. Abraham in shall pass him. But that time, yes, say back to the witch. So then you come down from 6. Abraham in shall pass him. But that time, yes, say back to the witch. So then you come down from 6.
Service. Right. Bye-bye.
Wanya no na wone won krofo a waje wona tena anigye ne asomdwe a wone ma yawurade Yesu Kristo enu nyam usori eno benya no ya wone wo ene honhom kronkron de hine no nyame kro sei ene da amen amen Sophie that's it Uba tuegu makantati akayilo adaka esane se otumfo yakopana freyen e maame enkodo timi enson enkonson enfuturo enkonfuturo esane se Kristo no di kan sorry free awufo munti na yinim se obenya ye hona ma pray ma abeye se na enum nyam honam no Police Yamin fa wunsi edo, ata yamin fa wunsi edo.